Nonum abo apaimo aha eye SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Nonum apaimo say dia. Eye Ghana de no ankomo no nia manfo bi ntimi nka no na ya gebre na ya cheche ni nyina mu kama e de amawo. Ya to den hot bite. Hot bite yi efri sabre ya kosi se ebeka simadu na nonso abo na ya pagya yemu. Kama pa anu ntifre obi na obi nso mfre obi na obi mfre obi nkanche obi se ebra so se etie Ghana nkomo ebra so se ensem a etwaguo e wo Ghana ni ntworo ene ni ntwiaso no yede ne nyina ede esom wo eye midimafo ba center na dawroma ene waso yasene anwumre yi se yemesom osom papa na wono na wo boa wo ama nyarewa bia e woni padua num ba bia wo junction agye ho aboso nyina no eyi ni nyina ede afiri ho na oho atimi ayo se frenchim se enu achi just bread and pastries womo na eba no pano papa no a womo ye enu womo san de dokono ga kwami enkran dokono no papa no womo san de abeka ho ede ama se opese ukenki experience no ekoyie ma opa de a ene josofo enkodo nkran na afi pomoden na pa womo dokono ne bi na adwumade bi awudi a ohia dokono wase wo awutu dokono no so akoton no ye de ma 3 Ghana cedis pe no ba betu akoton na ye bokọ ubenya mfaso bebre e de agu botom abusia wonu madawro ma wo ene wo maso yasene ma nwumre yi ya gebre ene wo eba besom SOMPA 106.5 FM so no asugusu awutie yi SOMPA 93.1 e wa santimanta mukumase wache kase no e bopete adamfopa radio ebutu Paris France abrochimemu ono so wache kase no e tugum SOMPA 101.1 e wotakwa SOMPA 103.3 watakra de SOMPA 106.1 yebutu tachimai SOMPA 98.9 ewo sunyane SOMPA 90.7 ewo nkranza ena SOMPA 101.3 eno ebutu doma ena doma FM 100.7 wono so afakase ya wo bopete ba wo bia enya bi etie hye ne nsoma me say Kaneshi Urban Radio ewo nkran Kaneshi wono so wache kase no ya wo ya asempatre adwumadie no ena afei Kingdom 106.1 FM ewa ahima mu pe eho ye mfimfim mantem mankasim wo mo na gina mu a wo mo ye adwuma no kase pa ato apete mo manfo no nyina nya nsampa ne bi atie abusia join ye wo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube no SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na na yakruche dia kogu ho a wo betimi akọ no age brako kenkan ne nyina bi se na open wo na bibia atumi aye fine medin ade odoma nkoma chiame OBREMPONG nana kwaku ampoma afe ibra naso fre obi na ka kire obi na obi nso mfre obi nka kire obi se eya Ghana de no a ene ye de somwo no na nsan mu ho beye na wotwe kakra ko be bosomia na bibi ete saamu ena ye de batu anim se ukopie mu ewo eye Ohumase junction a passenger for hosu eno ye number 1 wamba wo nya ba bi ntina driver for we eye adwuma Ohum junction Ohumase junction ho no wo nsu su din se ne enti a passenger for ni susu mba wo nya ba bi ntina ne se wo ankasa kura nya ba bi mpake wo mkai emfa nyina emfa a passenger for ne mfa nko mu nyuma so ne wo mafie no ba bi obeso mu ko bia ene se obi aba edi mfidi abegu ho se baby a wo mo tie na wo mo e de aye lorry station ase ya designated da say yem fanya lorry station no ya say ya ton ha ma no say on fa me filling station say what the be filling station so the be ye de yo ena driver for na wo ho no woni bu afu enam so ma assembly members e won potam wo nyina wo mo a e wo kwada so municipality no mu nyina se sa sem wo de ya bufusam na abufusam a wo mo dwene ho a wo mo nti ase da eno nti nanu ewo ye kase yesu se ya ena ba wa bedu ede be som yen ya na wo brumu ama ne nyina de kire yen se drobafo na dwa assembly member wo hom potin na nkasa mukura no wa pipeline afei wo mu nkotie mu a contractor no a alleged onipa no a yesi wa ba beje eho se wa de ba be ye na adwuma ne private business no wase wapemso wana de asase ne ma no eno ya atesam a yatie se papa ne se wapemso ena de eho ma no
enti se obi foforo bi ba ho a won ko pem so ho enu nti sabre ya me ne wo kase ya assembly members a ewo kwada so ohumase in fact kwada so municipality ni nyina titiriu pa ene kwada so ohumase assembly member e friend say Isaac Owusu wa pipeline ama say wo ni assembly members e won potem wo nyina na kambom actual petition kase ya de kwa akoma pem so say ye ono ampa onsane fom say His Royal Majesty otumfo say tutu ababi o say ono na de sa ohumase junction asase no e de ama wo bi say one family estate o say one family filling station o say one family dian yo e wo breko a ya designate ato wo say ye de baba ye lorry station na say lorry terminal na wono si so otumfo na de ama no de a na say yampa so otumfo na de ama no de a ene nana bremu e sansa manfo no say ehon nan kasa kura ne ho no eben krom pe ehon ye krom pe na se filling stations ne gas filling stations ahodo ni nyina na ye see ye relocating free krom emfa nko ba bi akro na ja na akro to na se ne krom finfin so humase junction na ye de ba bi ye de ye lorry station na manfo betimi aba ho abedi dwade aba ho na mabefa ka akofie e de akomu nyuma so wo mo aye ko ba bi abefa ka de akono ye se ho na ye contractor obi abeje si wo de ba ba filling station o so de be ye de ya me ma hu se anua bi gu ho videos na busia join ye wo Facebook re so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na ba hwe se bedru ba bi no na ye de anua agu ho de abo agu ho utimi se wo mo e hye adwuma se ya no he kire ho ba bi wo mo gyina kire ho se pe ene wam de nua agu he ba bi ma me ne fili ba no ene nua agu he enti asema wo mo busa ene se aso ayo otumfo ene de ama se ama wo mo wo sa mfimfi ho ni nyina no obia so abu afu na wo mo mpese wo mbetinte su kokko ansa wo mo mpese wo mbe sori mpani so sanse se pani e wo ho a ye so na bogisemu etu adonkoma ne ye yie sa no a na wo so wo mokọ na wo mkwaje ho adwenkyere di free pani ho enu ntia na assembly members no wo mo nsem a wo mde to ba wa beidu anim e wo nsem ne ho nie e ba bi ejina sesie bi pese omu chimiensa e fa ye tikesie e otumfo manhia efi abase aha na ye no lolly park no ye nyai otumfo de ha no mama obi se o mama ye filling station e wo ha etiesu abusa ye mpanifo no obi aso onim ho hwe ye kona na hema ho ye kona na se wonfa ha ma obi a eto so kona na atwuma he no atwuma he so wonfa ha ma obi a etie nim nipa ko a wono afa kuntuna ase a opese de ha no ye filling station eti assembly ho no mo ye busa ye nso so a chief so onim ho hwe na ta so onim ho hwe eti enim nipa ko a wode ha no emma sankrofo na to omumra meye sa filling station no e ya mpreso ne empreso ochina ye call assembly no ye session address a MC edibeto assembly nani e kire se ya assembly members any MC any assembly general assembly ya je atumu se ye terminal ana ye pese ye na ha se nemum anya filling station enti obi biara a wo hyehya ase a wo pese wode ha se ne ye filling station no ye ma no warning ye pese ye obeba se ni atinte su kokko agu no so ye se yira ene mpanyfo a we ye assembly members na wo ma ahanua ne nnuan de gu ho no no wo ma chance de nnuan gu ho no enti assembly members no wo mo enkomo no ebi no na driver fo no so kasai e kire wo mo so said the oma pipeline na mame kwa homa no so na me ne honorable Isaac Owusu a o assembly member e wo kwada so ohwumase ye ne mo enkomo honorable majo e na joso mira e ba chono hona mu te sei ya kopo na dum ya boko ye de urade ase honorable minim se baby a ye kasa de free se sie ohwumase junction ho no bi afa na ho wo bi a wo free nkran e ba ba he baby a wo kan a e ye hefa poten ansa na mabasem na nkasa so ohwumase ewo kwada so the udu so polaya won fa overhead na so the moment fa overhead na se now they see kwada so dum it will be kwada so dum mo tra they are not Peters Education Center ewo no so mo ko school at the Kumasi High School but if you want to Peters Education Center no man
na da ye kan what to see the first me go room both room on is what to me say kan. Oh, okay. Afe na mahunu ba bia wo kan. Na ehọ na wọ́n say obi abeji ho say otumfo na de ama no so mfanye filling station na so mfa mesi hotel. Yeah, you want to say? And like a especially about watching 35 years a year. Now, 2016, 2017, and I'm a penida that another doctor who was a security party. And the Ama who wants to make a transfer in the plan. If you are never be a father's one, I don't want to see a regular first, not because education center or not. That's 2 1 I see creative party. If you want to say, oh, my shot, and I come up from education, you now. I have a bigger. Education, I get where and now, more containers, so if you move from again, mechanical for carpentry for, you know, when you are Kasai, it's here to come out when you are station. It will be answered baby and one question. And I want you to a day a boy. Omuye kwa amuta adi anenfunu na assembly ni kwa ta for court. E twede e ma twede court be bu assembly no assembly no. E ma ye kan obi a wo be develop case no and ama ye a ni pa ko na asha ase from 2022. Wa ya ade na wa tele and the video very so re bi e what kind statement job. O people ya na onya lete. Say the year 1 year is one onya na let the certificate mama say yeah the one will be on from selling station me ba honorable fikasiem no ye menhia fikasiem ana yewura ho menhia fikasiem allegedly okay say what the mama yeah selling station ki if I call you guys contract na wo ye jmani ki mo bo no anya ama e di pa no so efo e ma ne ka wa bo ho nyina no o ba tia ni sika nyina na ade amano ama ono so aye be aje but yeah no ka ni enim se that issue no e koso ana wa ho ni sika na bibi ta kwati ya da na wo tumi enteni ya wo ho yo se kan ga be siwo ma lodu pavement box na ye chana de petition o mo nse ku kam ni ko bi ta ko so ko ta de ama mo so bi na de ko amane ni so no e se ni pa na ho ye ayi no o ma ni sika amane so mo be ta pavement box ni so no de ho ga be ye station asema na the 15 any appointee serving na e be shia na ntena e dey catch the game play some mo yi box ni na egu fom e ti ta dey na airport say e di perform na aba some no so mo ba be permit awo ba be filling station e na some na the thing that can ho mo say ya ko se no meeting no ye catch mo say anom e ye learning terminal e just filling station e ti ya na e ti ya ti dey anom and the filling station getting back to school kaka we yeah a hair fun in Pampaka. Now, we will be a teaching ever and a hair fun of other school. If you are thrown with a chrome like Kennedy, which you must mind on the near himful, any assumption, any nasty a hundred, a lonely terminal, yeah, finish it today. You pay a may say, oh, don't move present your poor. And the woman say, and somebody at the chair, if you see a son of the air and the extra, the anti-minus, anti-minus, say, what we are more, let's say, had a station school, what we are more for station, MIA. I am run at a lolly terminal. They will certainly say to the government, yes, I'm wanting another place. Yes, that's conference. Oh, I won't come. Yeah, come. Wait, Abra, oh, Casano can be when him was said, Onipa, one on a say. Yamano to me every eye efficaciem. Sir, o Messi filling station. Wa ba assembly was who obey permit the Kosi filling station. Yana sir. Yeah, assembly na aba. Okay. Enti say mo hunu nipa ono na church say e ho no e ya ne dia for now. Ono na e ba ba filling station. Mo hunu nipa kro. Nipa ko what e pa wo be ya de na ni. Na aroba what they are here and follow below.
better say for people more, no on the small so buy no. Every you every day the plan now the buy say. Assembly members in the city, on just here and my young for a home and yet filling station. Honorable Mebo now. Member Hono, Nientia mi busano mi busadi asem so say. Sir, onyi nanim. Any na plan no de buy no. Proposal de ka ho. Why na sign ye? Ena company no a ebe sa filling station no. Why na ownership no why not just some manfo na aka mo bom de sa proposal no e de beje permit na na ye the kind of na ye assembly here na obabu hire ni ye adwuma e na akosia kulazi one lawyer work for company the answer to some of ministry for here na on mention nta ọ̀nà lẹ́dínlẹ́tẹ̀ ẹ̀kọ́ àdìsíẹ́ sẹ́ láti nù ẹ̀dà họ ẹ̀nà àdìsíẹ́ fọdún wọn rúkẹ́ ẹ̀bẹ̀ tó àsámi họ rẹ̀páì nù àkọsíẹ́ náà lẹ̀ sáìn yẹ àtàlẹ́tẹ̀ yìí wọ́n kátà mí ẹ̀kọ́ mp báyìí àkọsíẹ́ sáńtẹ̀ mọ̀ ẹ̀kọ́ sí ìyá àkọsíẹ́ ní lẹ̀ sáìn yẹ ẹ̀dá ní kọ́ yẹ àmọ́ àsámi mẹ́rin bẹ̀ sí ní ẹ̀wọ́ àìkúrádà tó wọ́n ní yára nù ẹ̀ Yenya sage no ewo asabe hobi enam so asabe no afamu ni pa no ma meko na okoya no so ade na agusu a efrendi a wo fu wana mo so wo ko me ta presentation no yes and then ugbo won se papa project about the work project abeku na ye ma ne men ka ada ko fa mu akon ni sa ne be dia be dia no ni ya na wo ti e bode o be fa ko na wo ban ti se so that is smart if you go more go say on what to na ni mo say no no ye dey catch you say ye pen net and pen china okay ya ni ye nti na so ya wo say asama be say ye mpe you don't need to ka say ye mpe ye pai emna no okay we ya mo kan say kasaye no no we dey wa asem ya na megina so abusa obi o say omuta say wo mayi wo mo ahya ahemfo ni bi na ahemfo ni bi na deba wadamo ubetimi abohin bi odi bi ba edi na opem so wate se wahini we na di edi na wona sa wahina ya po ani ti o yi na ni apejagene na say otu kwate won kwa ho ema obi o kire otu mfo apejagene awa ofikasiem otu mfo apejagene asem ye mu odu honorable aja asem ye mu odu se mu je nzami ta ja to no meba netia mebusa se emu odu no otumfo pagya hene pa no se otumfo se wano de asase na ma obi se onye no mfa ma ya filling station e wo krom finfin so me say ya make kind no ya reference for shumatia about 25 years ago ya for way oshumati ko ya market land ya market ya be 8 crores aya de ya market no ya ti ha mo say ya na ka ti ni ba ye be ka se to tu for the farmer no ya ti yanchi what ya get to yansem atwo afa ho a wo ha ma 25 years obi anya hwiro na de no so atwo afa ho akremu ta land no ana we to ataba e ti sa ensam de bi wo ka ne o tu fo na ni o tu fo a ya ti sam de be tu fo ni mo hwe no ma kan di akremu papa no say o ka ya mo abofo ye ya mo mu ti papa ni mo hwe na ni mo hwe asantima wo ni mo hwe ofum to ni mo hwe but what do you do as a swap? No, we have a distance to ask you and your man. Yet I put up a panel. Yet I put him on nothing. I might say that the Sadia and if a woman in the middle. Yet so I had the hour to what anti-member. The dream phone and then a 1911 phone, and that's my name. It is so too for to be our what can the for the new idea? Ashima, Mr. Madame, Madame, let me say, what do you do, Ashima? It's dia mesawa wana wo so yesi eti me de mama nana ajede for on tin ka ga bi ko na tantu me na kasa obi no betime yi ano ko ko no ba pa no pa la ade o na de ko because yewura ana to da mo obi tin ka ri na mo ensam na ko so no
You let him go see. Okay. What do you do? Okay. Honorable Enkomoi, Yamanen Suha, Yabakoswa Boachri. Na ya pema akwesi fikasiem na ya hum wa ya de aba nti ma memfa wo ne me ne nkomo yi nkonkon hansa ye besa ato aso da bi ye besa abopene bi why right nyame wo nhira mu nyina na omoma komato ye mo se ne mo nya ne se ya se mo mpesa mo de mra be hye mo nsem no mo nya ne se ya abusia nipa ne bo nkomo yi eye honorable Isaac Owusu assembly member wa kwada so ohwimase ene ode nsem ya to dwa no ne nsem na wo ka ne nyina no ne nsam no ne se otumfo pagya hene ne se opem so de asase ne de ama wo bi but onipa kora allegedly ye de asase na man ne de ye nya hu onipa koro ena wo boy ya bo maame bi din so assembly wo se kora woni ho bio wono na facilitate ya de we nyina from the beginning and wo magina so am ye na free ho ba still ekoso enti ohinta du akire na papa na jesu ohinta ho ye den ohinta du akire be na hinta akire a the initial project I see a beye planned or proposed project I beye lorry terminal and yes son of the filling station in the middle of in the heart of Ohimase and only as some case na yebusa no nanso otie nsem ni bia okan ye ne ade na no de bra wone kɔ na pagya hene ka saa no na so mpa nyina ho tie no de mente ho mfiri ho tire na America se nkomo ne muodu efie de wo mo kɔ ye na ye ni ho nti wanyina ne ye fa ne se ya atesem until se ye nso beduadue makɔ hu no se ampa se apagya hene ka saa eno ye 1 2 ampa se empo sa apagya hene ka saa mpo a ne ye waka ye no se ye no korɛ ana asa bempraduasa eye horodohura dasem eno nso yade ba ko a ye gusu di akire na emom we ye allegations aba ede afa akwa akoduru apagya hene ho ama asem no emu aye kese pa enti ye kwa homa ne so na afi ye ne eye honorable Oscar Kwame James ye ne no akobo enkomo ukọ kwada so municipality ho no a oya government appointee ewo ho ye se wo mu nyina ka ho bi no am se saa de we de wo no mpene na ye musa na se ya mpa honorable Madwe ya eja openi e pato no ho na mu te sen oh before eho adum eye ye de urade ase ye nso ye ho ye wo ha na ye se money assembly members aka mbom wo kwada so municipality nyina ase Ohimase junction eye krompe lorry station ye de ye nya filling station enti se station mi beba ho a enya filling eye lorry mo se mo mpene na emom ni ama ya akoduru ni se ye se wo di mu akasa ma aban no ye se mu nyina na assembly members se mo kra no appointees ni nyina no mo kra mo ka ho se ho de nya de a mo bepene ama filling station we abehye ho nanso ni empanimfo bi aka assembly member kra aka bi ato so ne se ye se otumfo apagya hene ene wo se otumfo de ho ama obi so mfa ma filling station se wo ba be pre permit e de free assembly ho mo na mo ho mo na mo kasa de ma aban enkomo yi mo chafa wo mo ne sen yo opani le damase se animre mama me kwanya se men kasa wo asemi ho ayi na de wo mo ne se ene mama men kasa me situation ne da pani joma ma se wa be 24-hour economy e wo kwada so amayen ene na ekotwa ho ntoma na de meka ne se kura wa kire mo nyini asase da wa ye station for about 35 years ye nim ye de hun kata akoto assembly nim na ade ba kwa me yampo ni se na nadu besi eye edan bi ewo enchen kakraka eye edan a artists for ne film actors ni omo dan kakraka no kwa ye omo ntimi an complete okay na ore ekwan ba ko da bonkum ekwan ba ko da nifa ekoba asase kitwa na eho na eja ye dia station so bi ba hin so eho na ye ka ni gina ya hu die si ye che ye preko na je dali ko che ya contractor ko egu so o twa pavement a o de shi shaw fomo no wa boka sen so bi du sika ne ko na ye se tufo se asase no wato ama wo bi yesu yenim se ye nana otumfo asasi bebrebe sika bebrebe otumfo yi onfa asasi enye hwe
na the begina so ka be just ye be hu say ye ko creative art center ya na do si man krofo yi any 24-hour economy ye be sie to bi aka begina ye be to ama nipa ba ko dia we de ye ntia se if you say John Mama or see the bio baby be obey their boy asanteman enum na metie enti ye so be so baby bi dia ma asanteman enti say papa na odin bi nam so tu for say when so bo tu for dia ko ya titi de baby say sa the baby when do tu for dia na jejejeje obo tu for dia obi a ide no afa so enti me na me fidi kesi so say me so mo tu for ante say sa papa ya ye bo de wonam kwa hodo so jeje nsase bebre se otumfo se we o te fa pem so ayi eti me so se o ma na so te se sa papa no ogu nani ma se na ye ti asantime ma na asantime no ye som nana bibie baby ya ye de boa nana do mama se de o te nkran so ti kuma se de be ya ma na hiye na mamu na koye wa asantime so be bi so am na koye anu ti yam pene na empene china enti ye de tuma nim say yesrem madawoma ba bia toko da bia no ye nim sam de mbotumi aye na momma enu akire maye no mo hu say ye de ye ntina se ma payido ma nim nwu ase wa santimemba ye da ase anabo me ni wu wie kran sem no de wabo ni nyina tofa me da ase pa na pet osi matete say wade opemso ni din ajeje nsase bebre eni na nipa kro mu ni no de wom sa sem no ba ye no ye onkrofobia umba so mu di sie so ma hu se ani braba na se na fe ne be konkratem akohunu se ko se ye me no ka se ye onkofo bebre ya bo mu di wum ne so se obi atan ti so won ka ho na so di mo enkrata se ne di kan eti e be kwa ko hwenkratem ye ko hwem na se ya so ye hu ni pa ko e bo ni di ama de apie ama omu hu se won empa santiman yi ana won empa ihwuma se ye kwada so man pantamu a yedi why station no obeso say no nti ho de ye be konkrata mu ansa okay anabo me na asenia fa enkomo nsia wo konkrata no mu a mu hwemu no ne yemso agina mo nchen ne age ni nyina de ye na asia nwure so age bre ne abonkomo yes ye da se pa se mo nya bra frame da se pa abusia ni pere ne bonkomo e government appointee wono ne kasa de ama aban no ewo kwada so municipal assembly ho anasa municipality ho opani Oscar Kwame James ena yene no ebọ nkomo nti omo so se aban mu no nya de a omo so bepene ene nkomo na yede asem no emu aya de ne papa se akora te se ohinta du akiri hwan na ta akiri a se ampa se na medical aka no se ya se otumfo pagya hene ne kan ye se otumfo de ho ama obi a nipa kro no a allegedly otumfo pagya hene se otumfo de ho ama no wo ye hwan ya wono ne hwan ye pesi ehunu se nipa kro ana 2 we ye nia yate se ye se otumfo pagya hene na aka aso otumfo pagya hene waka bibi saa na sa waka nso a toda ya ne ye ka asem bi na nase nso na nim ho hwe enti bi ho a ahade na nase na nso bi ho a behwemu no na ye ka asem de ase ohene ano na nso no ohene nim ho hwe sabe mpreduasa ba akofo nsentimi nkata nyame nti eno nti na ye nyina esi wonsom ukokwa da so himase a ana so himase janse ho na himase na nkasa no ye ohene wo ho enti se wo bi bafiri fikasiem aba ohimase so obefa ho asase a jisu okohuna himfiefo mpanimfo wo ohimase aso ohimase mpanimfo nananom wo mo nim nkomo ihu bia na wo mo ate ho asem se asantema nyina wura ese ne nana bi mefa asase wo breko a wa mo nia wode na si ho se won hwe asase ne so no wa mo na mane ana asem a ye busanie eyetiawa enti yesi who the cap fits moma ne nhya henche no nia eche ne fata no moma ne nhye yegusu hwa sanke nsa beka MC ewo ahoma no so mi ame ofa erikasibe na nke ne no abon komo so ye bono a ahoma no ginamo tuntum bia bebutu so yegusu hwe ye nsa ka no a si ye de hot bite ka se ne nto aso okra na e ma wo na se ye nsa ka no a ye de bewuram na asem yi ho wayi ano amaye ene anamo a ono ne da municipal security council na no
enti we nyina no so no ya hwe yi na kwa security threats e dia ma assembly no because se kwabena ne ye adwuma ne be ka che ne say we are paying you off, go away. Now ono so aso sa contractor na no lorry station no waji sika no ana wanye. There are a lot of questions to be asked and there are answers ye hia e won kobo yi ho se waji sika no de ya ene no no anka se mukura na se yesan twene ba no be yi nyenti waji sika no e so be yi ano eno ye 1 2 se yetimi afa assembly na chi aye bibi sei mabunu na wo no sori sesi ye ya hwe yi a na ye mpese ye beti ebesi because driver for na ni abre ma yenti driver for na nsem mo so be tu dwa e wo abre ko a ba wa be du ko ho no yenti wo mo nsem ni bi mra na anu odin no nya taji ba fo nko na wo ha photo da be se de wo ha ya ye run ko department ni bebiribi na se no ye tititi asumu se obi aba asasi su se o da asasi de be fili station eti ye taji da ba fo de toto da ba fo wo ha te ye no e ma ye tu adamo kakra e be wo mo asabe she o ma se ye de e wa asasi de ro kakasa o mo se o mu ni mo obi aye de e wo ha no eti na e ma ye ba be ye se nya de se o no nim se obi ba ha ba be ye fili station ye de wa asasi o si eti ye de area da ba fo na e wo ha no no nim se ye de ye adwuma na ha so ye adwuma ha no so de kwanya me ani mo no ye tasa se o so bu mfe ba bia sa de akire ni atem ne ko ba bia de ko teta no he ya enya be tata chemu ha se sa awia tete na tia ne se me ha be da be ma sa abe konko so ade ya me du mu ye man pagiri e be si school kakraka bi ye de e wo ye nche ha ye school no e school kitwa ye e kire se e be ya de e be boa o man kakraka it is station ha de be boa school no e no kwati tukura e na ma sa de timi ye de e ba so se de be ya o mo be ba no o mu entimi e ho nche mo kasem esi bana ama eboa ye ama yeso ye nya ya de say station de be ma team we ya driver for na wo huma se jansen na yan kasa nko chiri bebre nkomo ya fe ne asase ne ya wa chire bia no ye baji hu muaye e de amaw midimafo ba center wo be di ama ye ne sanse wono de da bia da ye fe ne send no wo hunu se nipadua no enti apa entimi nkonko ye adwuma nipadua no se yade wo mu a eya na ha dwene pa e de ohaw ne abenedie e na ba nipa bebre so eno nti wo se bra na ba bia ohaw ne wo bia no wo be bomoden eyi afiri so efiri wutiri nua no de besi gbowra no wo haw bia wo ho no wo be yi ne nyina de afiri so awo na emma me pa cho fo de chirem e wo medimafo ba center na ye mo awade awo ni bi na bibia ntimi nya fine me pa cho bra ye wo pokwa se mayira won kan he ya e na ebu akwa agogo eno ya santimantam mu ehon si ebutu ho ye ne aban sukuru na edi anim hwe e wo ho me ba cho se bi kire wadwe na pese oni yen edi enkomo a eya no abomodin na wafra yen e wo 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 Just Bread and Pastries woman ede just what can Kennedy aba Jesus our source woman de enkoso bonten no a and woman de ye adwuma eno nti wo a wo pe doko na tu aton ye se bra ya ka chi na betu doko no koton ye de ma ba ko 3 Ghana cedis no wo kwa wo se ne yemuduro tie ene ne se ne eye papa edit efa no a oton ne ten kura a won beto wo bia nso nkasa ho se wo ton ne ba ko 10 cedis ana oton ne bia 5 cedis ana 8 cedis ana 7 cedis ebo bia wo de baji bia no bia ne wo be kasa ho san se eye value for money eye correct pa just hot kinky eye papa baba din pe bito de be boa pa wo mada wroma en wo maso yasene eno nti we ya kira kwan e wo do me commercial bank na kiri ho na bibia enye fine me pa cho je numbers no na frɛ yen e wo 0256 068 832 0256 068 832 na oni yen abonkobo hot bite kasi ene nto aso ene ye de ma won Abusia ensamo ayede eba no yetoaso ewo mentifi do mantam no emu na police command ya ewo mentifi do mantam Northern Regional Police Command no woma hyase yenhwehwemu efa rehosem bi asie ewo empotam ho se woma kohunu emaiwa mienu bi womu awu ewo Cap Hospitality Hotel ya eno no ewo Gbewa Residential Area ewo Tamale na womu kiremu sa kwakoya rehosem pa enra ene yekohu sa amu ni mienu na police report sonko ya womo de ababeto monten so kire se
amu no wɔn gidi sɛ saa adehye no wɔn yɛ beninfoɔ ya wɔn abɛpie mu ɛwɔ tamale hɔ a deɛ de wɔn ɛba hɔ nom deɛ wɔ bia anim ɛna deɛ kɔba yɛn nso a wɔn mu kɔpie mu ɛwɔ hotel hɔ so wɔ bi ɛna ɛbɛyɛ wɔn bɔne sɛ wɔn mmienu na ɛkɔ han hotel no anaasɛ wɔn kɔgye ɛdan wɔ hɔ na deɛ na si yɛ na bodies ne mmienu gu hɔ deɛ afei ɛna nhwehwɛmu no ɛbɛtumi akyerɛ deɛ si yankasa nti yɛkasa emu no wɔn asesa ɛde akɔpie mu ɛwɔ tamale teaching hospital mu korabea wɔn bɛkɔ akɔpaapae na wɔn ahwɛ ade korɔpɔtea ku mmaayewa yi mmienu na nhwehwɛmu a wɔn ayɛ no akyerɛ mu sɛ kwan ewuo no fa so si yɛ no ɛha dwene ɛna sɛ wɔn akɔyɛ bani adehye a wɔn mfiri Ghana ha nso no afei ne wɔn ne mpanimfo ahodoɔ bi bɛdidi nkɔmmɔ sɛneɛ sɛ foreign affairs ministry ne ɛbɛkɔntate wɔn no wɔn apɛ kwan bi so na yɛhunu saa mmaayewa mmienu na abusuafoɔ ɛwɔ bani hɔ ne yɛakɔntate wɔn ama wɔn abɛhwɛ sampampa adehye no ɛyɛ wɔn adehye na afei wɔn atu na mosronko ɛde afiro nti yɛkasa deɛ rampem asi edu a wɔda prosi adwumakuo na no IGP Yera Christian Tete Yogono wɔ deploy special team bi a investigators wɔm afei wɔn nso a wɔn yɛ nhwehwɛmu ne mfifimu intelligence officers yi ɛne crime scene teamfoɔ nyinaa ka ho a wɔn free national police headquarters ɛna wɔn kɔ akɔboa mentifin domantema prosifoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nhwehwɛmu no nso ɛbɛtumi awie mu pɛyɔ na polisifoɔ de ato dwa sɛ wo a wɔn mpɔtɛm hɔ bi a wɔ information ana amanebɔ bi a ɛbɛtumi aboa bambofoɔ no ɛwɔ wɔn adwuma na wɔn yɛ no ho no police station bi ɛbɛn wo bɛtumi akɔ na wakɔ report asɛm na nasa wɔde wo information no akɔ akɔma wɔn ɛnyɛ saa nso a wobɛtumi afrɛ police for emergency numbers ya wɔn de ato dwa yi 191 wobɛtumi afrɛ ana 18555 191 ana 18555 wofra wɔn bɛgye so na information no etimi aboa ma dwumadi a wɔn mu di ana hwehwɛmu a wɔn yɛ no bibia nso etimi akɔnkan enkrata yi a ɛba yi regional commander ora wisdom lavoy DCOP wɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ afei yɛmfa yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu sɛ tiefoɔ bɛka ya bosomi yɛ ɛwɔ mu yɛ ne da afrasɛ na ɛtɔ so ensia ɛna awerɛhosɛm kɛseɛ paa saa da ne yɛ ukuada ɛto wɔ man no bra adubre kwata hweyɛ ɛwɔ sikaman ma nipa ɛwɔ mu nyinaa hyɛ dwira be ya wɔn agye ekura no wɔn ntimi anka bie na ɛnɛ mpanimfoɔ ayɛ ne edi kan koraa public lecture ɛwɔ mpanimfoɔ yi mu na we kura de wɔn yɛ ɛde ma doctor ma ne bo ama na ɛno na ɔsoafoɔ hwɛ sikasɛm so asese wɔn na ɛhwɛ akyire sɛ soafoɔ a wɔno ɛna hwɛ bambɔsɛm so ɛwɔ man Ghana mu Dr. Kasiel Atobanfoɔ sen okɔgyina simpie ne apa so a wɔkasa na nyɛ ɔno nko a o mpanimfoɔ ɛne ntiri ne anwan bebree yɛ na professor na gye pokɔ agyima ne wɔ hɔ na afei ne suo paa pani bɛhwɛ ma me su se ya wɔbɔ na ne se na ne suo se bra na atofo asen kasa no wɔkyɛ sɛ hɛ Dr. Mane Boama wɔno na wɔnyene wɔno ankasa ne ho na wɔdwene wɔ man ne ho ɛna afei asɔdaafoɔ na wɔn wɔda wɔn ano no wɔn ho na no wɔdwene ɛno nti ne wɔyɛ biara no na wɔyɛ bibiara so wɔbɛboa ama Ghana bambɔsɛm atimi akɔnkan ɛno nti wɔkan sɛ ɛtoa so. He believed in leadership anchored in service and the national interest. As Minister for Defense, he worked to build a modern and capable Ghana Armed Forces. He focused and placed great importance on the welfare of our service personnel. This lecture series will keep his ideals alive. It will promote dialogue. It will inspire leadership. It will also encourage future generations to serve Ghana with integrity and patriotism. Dr. Kasiel Atobanfoɔ sen no wɔman yi sana hene ɛno no wɔwie yɛ pɛ ɛna Dr. Emmanuel Edusa akɔdeɛ wɔn na yɛ akwamu mawura hene wɔn na dwumadie nyinaa no na wɔyɛ pani a wɔn wayi no sɛ wɔn tena pono ti wɔn nso de kakra kan ho ɛkyerɛ nsɛm mu sei. Perhaps we would not have vandalized it. He would have told us why we needed to keep the railway lines going, why we needed to keep our airlines going, why we needed to keep our shipping lines going, and not vandalized it. Omani was fiercely patriotic. He didn't understand why someone will cut a pole just because he wanted to sell scrap. He didn't understand why someone will lift the iron bar in the middle of the road, which has been put there by the state. That's why he wanted to do something in the security services. It is this man we have met today to honor. And I pray that we'll have a good heart to listen in and have a conversation with ourselves and within ourselves to begin the process of developing ourselves first before we look for the goods that come. Dr. Emmanuel Edusa akɔdeɛ yɛ akwamu mawura hene wɔno na dwumadie nyinaa no wɔyɛ pani a wɔte punuti na wei
na ye public lecture wamode ehye Dr. Edward Kofi Omaneboama wamode hye na nionyam eno ase eno okokasa yi yɛde kaseɛ no ɛkɔ nsɛm foforɔ emu Ghana Water Limited adwumakuo no wɔn na hyɛ yɛn nsuo sɛ yɛbɛnya nsuo ɛwɔ yɛ fie ahodoɔ ɛne yɛ offices mu na wɔn ba amaneɛ sɛ nkramantam ne epoemantam no wɔn ba bɛyɛ nsiesie bi ɛwɔ water supply plant ne bi ho enti nyame yɛ adom efiri ya wada bosome ne de to so ensia kosi ne kwasi adadeɛ ɛmɛɛmɛ yɛ ahodoɔ bi ɛwɔ epoemantam ne nkramantam hanom sɛ ya wɔn ho bɛkyere wɔn kakra ɛwɔ nsuo ho na wɔn kyerɛ mu sɛ pipelines na transmit nsuo no dodoɔ no akɔyɛ dada enti ɛsɛ wɔn sesa nsa no na deɛ ɛsɛ yɛ tight boat ahodoɔ bi ne nat mu nso no wɔn timi yɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ nsuo no ɛbɛba enti kpɔn ya betwa mu kɔtɛma ɛne mɛmɛ yɛ ahodoɔ bi no wɔn nso ɛho bɛka nti ɔmanfoɔ nyinaa ɛnhyɛ ne nso na wɔn kyerɛ mu sɛ mɛmɛ yɛ ahodoɔ yɛ nsuo ho bɛkɔ atwe ɛde ama wɔn saa na fua mmiɛnsa kɔ nan ntam no ɛyɛ gbɛkyile ashaiman katamanso zenu atadeka ɛka ho afie nyafoɔ nso ka ho apolonia prampram pon ɛna afei dɔwenya wɔn gyina mu dendenden oba tema metropolis nso a kuro ɛna se nkrotu ahodoɔ yɛ a wɔn ho bɛka no Spintex, Bachona, Sakumono, Nungwa, Teshin Sokahu, Pon, Akuse, so manya eno ye poemantemu, so manya kahu atimpoku, ene nkronkuma hudu be a bemben. Enti sa nkrofo nyina na woman shan so say free, nyame yaduma yawda kusini kwesi adano enso hu beye den. Enti woman stress free sabre kono wo drums bia, feli guho na emwa. Ne titru pa ne ayaresabia hodo ne womu a womu ntimi enye hwe wabra ensuo nka wom ho enti hospitals no mompe containers ene reservoirs a mobetimi ahye na ma store ensuo no dodo no awom se de be ya efri saa yawada ne kosi ne kwasi ada ne se yambie pipe wo mpatamu a anye bi kura no betimi anya nsuo ayisu kopem se sansiesie ya womo ye ewo plant ahodo no bi ho no nso no womu ebewie afe yenwura mu wonsan foforo na nkoro kwa na manfo busa se nungwa ya mu ni teshi nso ekura bi ne ho na ya san de nkrata aba se ye san atomu a won be ye den na ye fa ho a ye du nungwa ide ye ntimfa kire ho na afe ye mesi 37 ho na afe ewura masi airport na Ghana Airport Company wo mu na de abeto dwai na we kura na ye nkomo a managing director a da Ghana Airport Company Limited ano mami Yvonne na na free ye opare na one ukwabra se bedwam akonom ti no a ehwe akobedie ene akwantempo so no wanu na ahia ene wode to omanim no kire so odi we almost start project bi kura enche wo mo ba be ne kama pa na we car park ya wone ba be ye no binsi da ye be car park first floor second floor but underground eno ye be ye 2 ewo underground ye ko asase no ya ayase ye wi a na fe ne ye ba bia ye ne na mi normal surface level yi wo mo the restaurant bi ne ne ma bi a hye ho womu wi ano masan ye story building at 205 sa 5 ni nyina na ye car park nko nti e be park cars a hye se ne ukọ amanfo showroom so amono ne ye de cars sisi abrosan so no sa bi no wan be ye no eno kura achi won be ye project ahodo bebre ewo mu a enche bia mampani wo ba be ye ho adwuma na ma me kasa no wo kan say for car park no to free up the space for a multi-story car park and hotels. So where we're standing now would go down 2 levels underground car park. This surface level will be a shopping mall, retail spaces, a food court, restaurants, and general retail spaces, offices would be on this floor. The next level, that's up here, it will come up to the meeters and greeters level. So if you are a traveler and maybe you are coming to meet someone and you have more time to spend, you can come to the shopping mall, wait around, have a bite, and then you can connect directly to the meeters and greeters area to welcome your loved one. The above floors on top of this level will be 5 more car parks, 5 more levels of car parks. So there'll be 2 down, there will be a shopping mall on the surface level, and then 5 more levels of car parking on top. So that's what makes up for the 7. What's it? Entinka adene de opepa so a efe pa no na amanfo busa se we bebe ubehu na akwadwiroga na amanfo bi akwaje wa bozo behu a na akwaya asem kese wo wie kura no so onya no nko o car park na chi no
One babesi hotel. Now hotel and so no. What church you must send your On top of the 5 will be a luxury hotel that is accessible for anyone in the country. But the budget hotel will be an airport hotel only accessible from within the airport. And that will be servicing maybe a flight that has been cancelled, an aircraft has been grounded, and passengers are looking for hotels to book and wait for a reschedule of a new flight. That hotel is what will be used to accommodate those requests. So whereas that hotel, the budget or the lesser expensive hotel will be the airport hotel, the other luxury hotel can be accessed from outside. Anyone, anywhere can book and come and reside there for the time that they need to. We are Mami Yvonne. Nana free year pare. Wanona waya managing director. Ya wada Ghana Airport Company Limited ya no. Na nkomo nyina no. Wane mrasibo jam kodumti no a ehwe akwan ne akwantempon ene ehon nsem so no. Ena ehia omko no na so ena ja wade omo fa site. Ena just scan cra de. Won mugusu ye mobilization. Won de ma contract ye wie. Contractor nso ye mobilization na nche bia. What yes ma ba site. No ba ye adwuma. Eno ehon amanebo. Ena wade to ye manebo for na no point to kwani mu a. Watasi ni nyina kama. Ede bre ye. Yeah, 12 hot bites kasi ebono so e won semfofro mu na Ghana Statistical Service. Atna ya wo mo na hwe aban akontabuo ensem so. Wo mo de aba betu dwa akire mu senhwehwe mu a wo mo aye no eda na di se afi etwa mu afi mpenu ne aduru nunum 2025 no. Se wo yi Ghana fodu esi ho no mu a ebu mako nson wo mu twia sika emroso bi ema wo bi ansa na wo mu nya adwuma ye ne titu pa e wa aban mu. Ene esie na sa bribe ya ye kese ene ye corruption ne de Ghana ha no enya de betimi aye adwuma de kire sei ade nde mo aban ani abre ye ho campaign no ne dodo no akra na fe na ebi mu nso ani abre a wo mo gye enti na no ede ye nkomo pa ne ya se corruption ne de enkrata so kwawu e ba se ye mfa ya no asem enya adwuma ampepi no kwa aban nwumakuo no mu a e ha adwene na wo mu kire mu esesa nhwehwemu ya wo mo aba be yi se wo hye ofa edikan eye bosumi nsia edikan e wo 2025 no mu a na percentage ni gina 14.3 percentage ni gina 14.3 no yetisi ofa etoso mienu no emu no na ahuriko 18% ohamu chichemu edu nwotwe ya wo mu kiremu se eyade bia e hadwene pa enti de eka nyina se bia wo de hie bi ya na ye ka interior ministry asema na nkrofo bi adwene ye omo se bia ya hyeda ne ya soa asoe ba ko be nya wo monko a ba ye hye Ghana ha no mo ye ka enyuma amanfo ani gye ho no wo mo pre da sa security services no free immigration na akọ police adwumakuo no mu aba fire service na akọ wo mo ke prisons ene wo mo ke keka ho nyina no customs GRA fuyi na chese wo mu gina mu dendende enti wo de hye science institutions say ye num nsia kora hye Ghana fo a wo mo apply na wo ye no so free ho no mu a aban nyumakuo ahodo akate se senate GS education ministry chese ministries ni agencies departments wo mo kokopa adwuma ho no se wo qualify said den yo ye Ghana for 10 nipa 10 a emu 7 wo mu tua bribe ansa na ya mo adwuma ye enti wo man ben ye timu a amamuo ben ye bu no na ne ye me ya wo Ghana ha ne se sa report ya GSS fo edi aba beto abonten no wo mo nkyere solution bia wo se bia report ya ye eye eniema makomienu ebia katua enye en ema nkrofo eje bribe se usika ya adwuma na ye oye no se bosome so na sika ye tua wo no eso eni na etimi so wasetene mu abrabo a empepiri ya na edin se obeje bribe so obi emfa sika bi mro ansa na wo mo abi a wo de aboa no enti sa report ya wo de aba wo bom provide solution se bia de ye betimi aye asoman ni ABCD and one say ye this statistics na beto ho saa na nsentwofo ye adwuma ba make say hwe me ko huntini ye be ka ye wi ane asore ne ye ko asa say ye be ye hu bibi na daama bi no ye hunu bibi o de ye te ha say we ye 2025 de ye be wura 2027 mu nyame ye ya adoma obo say 2026 report no be ba no na the same thing numbers no kura bia ba be ka ho ehuri kosoro na babia yigina na hwa na yigina nti GSS force wo moda so a track se we no
eye 16 regions e wo Ghana ha nyina mantam du nsia ne nyina na wo mo asove e wo mo di we abanti sebe enye nkran ha nko a wo mo da so edi wo mani edi sa asove na chi wo mo yi no sort wo mo sort no nkakra te se de eche communion wine wa so dem nti we ye part 1 and wo mo de aba ye kwa anim no de aka nyina no nso wo be release na eno aho ama ne bon so ye de asom etifo. Imagine say prosini ananse obi o sha under interior ministry na ne rent allowance ye ntia ye wono amu wo ye prison officer ne full allowance kura afini ye mfa ma no won koje bra gbosen abusia ye nto aso na nyambo kira Ghana today so ye be wurawuram ye kwa kopie mu e wo so afo a o he mabunu enkan kro eso me aminua George Opariado Pablo ana dodo na ade frɛ no na so ye no any Christian Council of Ghana and afa Design and Technology Institute DTI for aka bo biso mba ba ye ntete kase pa e de ma Ghana mabunu sane ye be ya wo mo nkonkotu ya Bible sane ye be ya wo mo fo mo nko sekretariat pro kan kan dwiri mu die mu ene kro no wo mo nkosua sane ye bo kro no na wo kina bi wo mo akoya highway robbers wo mo nyansa no adwuma ya etimi aboa won pa na bra wo mo guso na wo mo ye nkasa ho na wo mo sensa partnership agreement no mini George Opariado Pablo wakasa say the Christian Council of Ghana and the Design and Technology Institute. Today's event is much more than the signing of documents. It represents a shared national commitment to invest in Ghana's greatest resource, that is our young people. The Ministry of Youth Development and Empowerment was established with a clear vision to coordinate a vibrant youth ecosystem that empowers every young Ghanaian to become healthy, skilled, innovative, productive, responsible, and globally competitive. Our mandate goes beyond implementing programs. We are bringing together government institutions, faith-based organizations, academia, development partners, civil society, and the private sector to build an ecosystem where every young person has the opportunity to thrive. We George Opariado Pablo and I don't want to friend. Now, Christian Council of Ghana, so one more catch no, and one more cheso. Sa technical vocational education and training TVET no eya wo momwa na won hyehyɛ no wo munye ne yie pa na nam saa so ama mabunu no so wo mu gintete no a enkoya te sɛ obi akɔ polytechnic no asande abe join unemployed graduate association obi akɔ university wa wie no de abetena sɛ won na secretary general edema unemployed graduate association sukuru de wakɔ technical school na wie wakɔ vocational school na wie wakɔ gintete ne nyina wie nso ɔbaa no adwene ne ya de hye ne tirim no ya mfa ho ankade ya mfa nka ho eno nti general secretary adema aye Christian Council aye Reverend Cyril Fayosi wono na wone nsantwerefo bo nkomo a wono so de kakra eka ho ede adesrede aka ho sei. They can also do a lot of work. Yes, so we believe that technical, vocational education and training is the future of development of our country. So we must deploy resources into TVET. That's all we are saying. We must, in fact, if it's possible to convert all our grammar schools, that is the normal secondary schools, into technical schools, that will be a plus for us because that is what we are going to. In fact, it's very, very soon AI will be able to do everything that we do, except for some of the technical stuff that they cannot do. Yeah. And we say, no, I can't grammar school. Now, I'm for the radio money comment session. I'm for say, hey, and in papa, you can want you to manage St. John's Grammar School, you've been a technical school, and a technical school, I didn't be. A technical school, the NBC, and a young Crawford, some Romubusa, and yes, ye are not some for the amount. Name the Pocasa, a Reverend Cyril Fayosi, one day General Secretary, Edema Christian Council of Ghana. Yet was so a once and for emu na ekobia ye from Indigenous Heritage Africa. One more any Jumeko Bakua Ensha Bayasia Kabum, ya Woma Copa 24-hour coastal fishing business initiative Bihontama. Teshi Nungwa and Potamu. Na we know ye afariju medie hu enhyehyɛ ya womo ede ahyehyɛ so. Na ne nyina ye se wo betimi anya akwanya kese ede ama omanfo ama omanya adwuma aye. Se ye ka TVET asemi fishing no so ya avenue ba ko a eposo nam yie no ya ade a nkrofo ani gye ho papa na ye adwuma bi nso a ye kyerɛ se mu ode ska wom kakra. Enti wo mu hunu se wo mutimi ehye ne mamu kina e wo saa so ye honom no a ebetimi aboa ema emabunu dodo no anso wo manya adwuma ye na wabra wo mo pa adwumadie ne ho ntoma no Chief Executive Director ya woda Indigenous Heritage Africa na no Isaac Nana Reko Ampem wode ensem kakra etuja.
facilitate so that it will be attractive. Because when you look at it, it can create a lot of employment. And looking at the 24-hour thing, we can, put it on the coastal bed, and it will create a lot of employment. Aside that, this is factored into the concept. So this is what we are coming to start. So we start by facility. We start it. We are getting 2 pilot projects, which is Teshi and Nuwa. Ene ya yekoti esesie yi eye Isaac Nana Reko Ampem wono ena ye Chief Executive Director Emma Indigenous Heritage Africa na ono kasa wiye no onumunyamfo Dorcas na Kokulu Afute wono nso kasa kakra Kokulus Foundation ye saa NGO ya anadwumako ya womone wenum kabo mu kopa osa adwumadi hu ntoma no wono ne panyin pa woda womo ano wono nso ede kakra etato Fisher foods no say na namni ba ye kra no ye wash no ye tumichi ye tumitutu na ye package no asa na ebe kopu we share program ya ye dey by no it's all about that na ebe ya so mu show mu help issues see ano omo betumi every now and then omo betumi add the fish but the key thing is say the juma Ebeba kum se uba ene Tuesday omu update ngun palana ubia obwa se ni papa wana ni na se ejuma oye obwa na manayi okusku no but that be onu so no aside school no bete se obaba benjina ni papa ne nto mo mu ba ntiti e wo se yemfa mo se na ebe ya ebe appreciate ye fishing industry na ebe ye nti enu adwumade na yaba be disisi am oman penifo nyina ehuru na eyade a mesre se obia ebesum any investor bia o baby a yo beti enka na ofi se ade a ye dey buy so Honorable Dorcas na Kokulu Afute wono na eye panyinipa woda the Kokulus Foundation na no yamane boni na oponchichiku ena de amane boyi ebaye afi yankwa santimantum na ba obedu na we wo hyase mpo adi free ayi ha ya twede atwede ha adi kobo mfa Johnson ena wo be hyase free ye ena woni omanfo de bebre e bo nkobo wa santimantum mo ena obuza so Mate, have you heard say GPLT for so mon twan kakra bi na enche bia wo mo de asentu ade no o ha mo nchemu aduasa e ba ka na mutu ehu no mo se aferi de be nso no henfo na e kan sa asem no wan samola mo anwo GPLT for wo mu nim no mo de basa na ye be hwe wo mo no we asantemantam Ghana for de wo ho de bi na kasa yo wo mo sisese ka asentu ade no eno kra na asese de no ayetimu kra no hwe ne bo a ye ntimi ntua na be wie sa de 30% ya be ka ho nti say 100 cities ya ya de ba be kwa 130 na adan sani ya no na untimi mu aya afo a o sa kwese na duro di aka ho ebra wa ne manfo ne bi bo nkomo no wono mu kurempo e fa firi adweso e de kosi keti a edum ene ne mpatam wo nyina wo mu nyina ka asa nya de a won bepene efiri atonsu e ko bokuro e de sa wachi a de baketi a ene sa de fa kuntanse akọ lake ni nyina no na manfo na dwalai pa na wo mo sheda jebre se mampontin sei se kwan se ne yatie ubedi traffic so sa na ye be send delay wu sei na ye wi a ya sa ka kire se 30% ka ho de nya de a wo betua Yentiasie, ne metekome metiafran ede me ba ne me ba na eba aka long fence ke twa be 15 cedis na 10 cedis no ye tua 20 cedis ebu wa 30 cedis asina bedu be soame ti de so be ka wano isikono enka president waye omane kama manage abana driver for no titru ana ma awotraba sinti America sa no mete bufu janse a ye Kenya ase na so be du kwa so faka wona wo nche no a wo se omo pae no omo cedis eto de bia cedis insense e bagi cedis no enti e basa na ma ahoche so aba enti ka be sra ban se enkrofo na o ya omo pae car won try ya se obema putifo apam wo mo free car na metifo na nkasa apai no mo afa edipa de wo maba sa de bitimi asra ban no de mo en se de do mo en de and say ebi ameka say free room any kosi ye bia phone ma any kwan so mo fa any be see peace it's a yes na e case kan here de kwa na e ko o de he se si a ko ai adesman
Say o de o kwa abo so. Say say charge 10 cedis. And so ade na you 5 cedis 50 pesos. O de say see wo agina secret. Ya wo pa kai e de abasi akopoku aso fa nko baria. Ana say bia wo pa bi de akota ifa. E de awure mabado me kwa benya. Ye charge 10 cedis. Meanwhile 6 cedis 50 pesos and 6 cedis. Say already matutum rough. Ah no kra yenka ho asem. Mo san de bi beka 30%. Then say nia 7 cedis or 6 cedis na mo you 10 cedis no. Say mo de beka 13 cedis and 15 cedis na. Drama for Ghana for so mo pede am ye no. Munyai. Nya say o betwe so aba pa. Ana ma me ne ka no. Lawyer first en kotua be 10 cedis 15 cedis no. Wo tibi tua 20 cedis. Tira nya yi a. Na wo tua 30 cedis. Owrobo mo beka kire wo. Say mo kwa ka so a. Every cantamanto kwa ka so a 10 cedis ni age ne 30 cedis. We nyina wo mon ka hwe. Mo san de 30% ba be ka. Udi oyefo anyamo na mo mfamra. Ghana fo so mo ne mu obi ka. Ba wa be du na de amane boy bae. Edio, ebusua yenko ye nimu e. Na sentuade no ho nkomo ne de enye ha. Na ohini owo asante mamponda sebro se ebunsu awotoso miensa. En wode ato edwaye a wochium se na nanam atra nkonwa hemfo no mo e wone mpotemu awofo ene wo momudi akotene e wo humasua so ye no ebredru so se wo nyina beka wo ho abom no mato ato adwene se de be ya ensachara sonko ebetimi aba ye humasua emu na na de nsem we nyina etu dwa wabra wo kokasa ye e wo St Monica's College of Education abra no wo mudi wo mfihia eduokron enum 95th anniversary celebration ena na na de sansem no ekotu dwa no wa kire mu se emfie be ye de wo ho ne ye sanfie dudu nyina no ade trefo ya wo mu efri St Monica's College of Education eba abontin nyina dodo eyemba ne tichuru pa na wo mu nso ne betimi ama sansa kire na ye hwehwe e wo homasua mu no yetimi ehunu ne ye ensem wana na ede to ba wa beidu animu ne bi ni. But a teacher shapes the hands that will build our roads, heal the sick, defend our nation, govern our institutions, and lead our communities. Remember always that the chalk or the marker in the hand of a teacher is mightier than the sword in the hand of a warrior, for it conquers ignorance and liberates human spirits. Serve with humility, teach with passion, and lead with integrity. To the principal, governing council, faculty, and staff, I commend your dedication and sacrifice. The reputation of St. Monica's has been sustained not by buildings alone, but by committed men and women who have labored quietly for the success of others. May your efforts continue to bear abundant fruits. As we mark the 95th anniversary, let us envision the centenary that lie ahead of us. That will be marks 5 years, and I believe that we'll be gathering yet again to celebrate this august institution. Let us commit ourselves to making St. Monica's College of Education a beacon of excellence in teacher education, research, innovation, digital learning, and moral leadership in Africa. Da sebre oseibo nso a wotoso miensa wono na ya asante mamponhene ena yete ne kane no achi dwamtrani council chairman ya woda school no ano Reverend Dr. Cyril Kobina Ben Smith wono so kasa kakra no wokire mu se we ya womo hye sa adwumadie hu fan adetrefo no womo srepa se womo nya bre emfama womo books no ena fe nso so nkoda ya womo eba be che omade se de be ya womo daachi ebetimi ayekese eno nso sei ena Reverend Ekano and to Kumasi by the request of Nana Osei Ajiman Prempe the first, the men Asante Hene, and Asibe Osebunsu the first, Asante Mampong Hene offered a vast land to the sisters here in Asante Mampong. The school eventually started in 1931. Their mission was not merely to train teachers, but to nurture women of faith, integrity, competence, and compassion who would influence society through education and Christian witness. Today, we celebrate the abundant fruits of that vision. As Archbishop of the Anglican Church in West Africa and in Ghana, and specifically in Mampong, and as chairman of the governing council, I rejoice that this institution continues to demonstrate that empowering women is not simply about expanding education opportunities. It's about raising leaders, shaping character, strengthening communities, and preparing women to serve faithfully in higher capacity education in every sphere of life. Enti Jemchenia Wada Council Nano Ewo St. Monica's College of Education Reverend Dr. Cyril Kobina Ben Smith wono ena yeteni nkani kwakremu principal ya Wada School no ano Dr. David Ochre Kranche
wono so ehye ye trotro nsema hodo bi ya wode tu dwa won de ne woka nyina ene se school na fa wo hawa hodo bebre emu enti wo mo hwe ne mu se sa challenges no enkonko ya kwansidia sonko ne mom ebetimi aye nkranhye ede amom se de be ya daachi bi no wo betimi atoto wo mo ne maye na 95 years de wo ma ye adwuma pa na de da wo manim so na edo so ye to akase bo no eso ye to aso akopie wanchi na wanchi MCE ya wo ho eye maame Gloria Opoku Jamfi wose se wo ba ye bunu wanchi asem na me kan yo wo ba ye o na kakra nie na e wo se wo bu akontatro do ade kira na manfo wo mo a mampani e mo na si wo na na mu wo ho no e so bu akontatro do ade kira wo no nti wo abomode ya PowerPoint presentation kase a wa tro so accounting to the people said ya kanani ya wo accounting to the people to a na ya no ono so aye bi na we eye wanchi series a wo de koye na no wo peso wo hwe ma wanchifuo no nyina hunu ene ma papa a wo ye ana afei ensem papa wo beka de a kire manfo no se wo mo so mfo mo hunyim na ye ka mamuo no a nya wo no mo de ne nko ane amamuo na emu meye ne a wo mo manfo no so de wo ho ka ho bie ni a ekire wo bi so ya wo beka ni a wo kan so a wo nya ho adwenkire ene ho ensa na ye nyina e de aka ho no eno ho nkomo ene wo de kopie ho no na bra Mami Gloria Opoku Jamfi wo kasa no na najima pambo esikafo nyina hene na wo nyina ne nchen ekosa ewo ho no afibia aban ne de sika bade nanso ye papa eba ye osi sankrofo no special people ema no enti instead of 3% nanka ewo ho for common fund no why 2 aye no 5% sika ye de bo ye nwan ho bra no akonanim nti sa akonanim a na se beneficiaries no so ewo se ye pejam afibia no na wanchi mpatam ha ye behwe no ye ma enkoso bebre nanso na first and second common founder ebaye no oma chimato ato omo wanchi no nipa mako 93 ena e benefit free from PWD fund no ebi mu enya deep freezer ebi mu nya fufu machine ebi mu nya sewing machine ebi mu so enya industrial machine omo eboa omo ene adwuma omo ye nananom sankrofo we nyina ye omo a omote wanchi empatam hase na ebo omo amunwuma akonanim epiao enti womo a asemi koma wom no na ebi wo ho womo nyina je so sampa ono abo we die no kure fufu ponde machine ye kura ye nya bi eno achi eno anabo mame Gloria Opoku Jamfi wade ka no wache so sese kura assembly no womo atu boreholes nsuei womo atu mako sa dumienu 12 boreholes mumi yansa kwa de mechanized 10 community across 10 communities womu nyina obi anya so mfaso nya no nko a 6 unit classroom block ewo aboabo 3 unit classroom block ewo kanase 6 unit classroom block eno wo mansa krom womu age womu de ena watra modern kindergarten block eno so RC cluster of schools go ewo wanchi ho no a womu boa eba no apomdin a chip compound yi womu abie ukwa hia mu a ebi wo ho asampu ebi wo ho asesi akra no womu gusu womu si 4 physical education project PE project no so kra no ebebam ewo wanchi Farouk college education college of education ho no a eno so mami chire mu sei nana de ye huni 6 unit classroom ye computer lab ewo ho ye office ho na ye san wo urinal facility ewo ho ye sini fefefa ka ho school fo ewo ho ebe access education nti nana de ye wo kwa abo sisi a esi ho ameka sai ye to aso so ye Roman cluster of schools nana de wo kire he ya sai ye hwe wanchi mpatam ha nyina Roman schools ABCD wo ho nyina nana KG back when they produce school students for all these schools. A whole super nana wadama we started with church. Nti say the project be called baby near the Roman nana yen tonchine. Nti ye Roman school and I ko see sa abusia bra Facebook na ba ha de sesi a be ha de oh dan de wo ma si no kura pa wo ma si dan no correct blocks no so timi se we de cement wom ente se ba akudi bi na red dine no se na net yo ye de ba mu na aboso oh ye free kronki to mba na ye ka ba mu ha mote ase nwura na ye de asam so na nso hwe ye sine shem wo ho a wo mu te na mamata na wo makwa ko sine sa no we mami Gloria Opoku Jamfi won na ye MC ewo wanchi
municipality no ho ɛna wɔne nsɛntwerɛfoɔ bɔ nkɔmmɔ wɔ nyinaa ho bra no wɔyɛ accounting to the people tɔ no wɔde kɔpie wanchi a na wɔbɔ nkɔmmɔ no ɛde akyerɛ na wɔ nyinaa no ɛsikafoɔ nyinaa hene ya wasan pamboɔ nea wɔto yɛn credit free Sompa Sunyane na agyeman wɔno na so ankaseɛ nyinaa no ɛde free hɔ ɛde brɛ yɛn hyɛne nso sɛ medimafoɔ ɛba center na daworoma ɛna wasɔ yɛasene anwummerɛ yi a yɛtumi asom wɔ san so wɔno deɛ ɛba no sɛ apɔmden papapaa no a wɔno ɛna wɔyɛ ho adeɛ paa sɛ wɔbɛboa na wɔbɔmɔden apa apɔmden papa ɛde ama wo na Joyce Wat Kenki ɛnso bɔ yɛkyidɔm ama anwummerɛ yi yɛtumi asom wɔ no yɛto akaseɛ no ɛso Panyini power da driver and vehicle licensing authority DVLA ano Owura Julius Nikwe Kote wadi atu dwa kyerɛ mu sɛ dwumadie sonko no wɔmode kwa akɔhyehyɛ so ɛwɔ bekyem ɛno no ɛwɔ hafomantam no emu a ultra modern DVLA office baako no wɔmo kwa akɔsie ɛwɔ hɔ enti ɔpanyini ne na pamfoɔ ɛbɔ anamɔ kopie mu hɔ de asɔkɔbɔ fam ceremony kama sɛ de bɛyɛ a wɔmo ɛbɛhyɛ project no ase na wɔgye wofuru simpi a wode ne nsɛm ɛtu dwa no wɔkyerɛ mu ɛsɛ Bechem Traditional Council nananom atena nkonya wɔmo ɛna ɛma wɔmo asase sɛ wɔmo fanye sa project na wɔmo anje kapre kora ɛmfiri wɔmo ho nti wɔda wɔmo ase ebi ensan mra bi ye hwɛ yensa ebetumi aka Julius Nikwe Kote Mr. Kote no na yahye abo ene no ede amam wo kopie mu e wota no South Mensi no emu yentie no. In fact, we don't go out to express the happiness. We don't go out to express our profound gratitude to you because it is something that we don't want to do. Because we are coming here to play. I'm giving you the same one. Let's take this thing for free because your interest is about development. We appreciate your patriotism. We appreciate you. We appreciate all that you done for Ghana and PBA as an authority. God bless you. And in your throne, never see any black image. Always shall be success. Eni ekotie yeyi Owura Julius Nikwe Kote wono eneye CEO Emma DVLA adwumekuo no wakasa wiye no Owura Charles Sedu a woye mrahye bedwani wota no South abato mpeso aso wono so bo nananom abaso se wo matimi ama wo mo asase se wo mfanye project yi nemum community members no mpotamfo no ene wo mo de amanyosa matata wo mo ani ase a wo mo de bibipa bi bakro no kura se be esanse enye MPP na de benti no one person wo wase a na project no wo mo ebongalate no to baabi no wo se saa de ne de esu ne eban no enya de a ebeboa kra no enye emwaye biwie ya panyi bia bai ade a wasan dia ka me ho driving school eye car sa ye de driving school no asifie bosomi ensiani edan a ye benya de driving school no ni adan na ade a chia ni rase masesa ma adwen edan me na mka sa be ma me fa ma mo biem ai na ye ka say car no asifie enti na wadaroma me de eba wanim ese be de drain e ka me mpa eboni say we do away with NBC, MPP, and focus with the development of our constituency. Because see, I guess we also MPP, any NBC. The benefits are in Yamia, you could never be Gina, baby, a Gina. It's another day you can on better say, yeah, politics. Padaroma, ma, Oman Fonenti, the bear plant at Semra, and say, henceforth, why? We be play development with politics, you know. You be with the African here you ready because we be our own pair say in Kobe Tumpolo. You need to tell Kumwa in a year. Abusia, I know ding. Tano South mrashe bedwenino no Charles Sedu honorable ene yetene kan krakra mu na nasi ubo osaibu nso awotoso miensa wono na Bechem traditional area panyini pa woda ho no ma no se when your maye wo Bechem ha ya and dey ni akse yani super dem akse kan say we be be buy ya jomo peso ya fasene mo free ya development ya to start other agencies na tell you na registered general why council sakawo na nyina se won sase bebre o momra ya de bamam na mo ba bi si mo na you could so to be happy that we the good to so upgrade you come na services are omore na so aboa na aben you come afi ya
so any asase ye get 3 acres of land as am to home am a BBL say am basic hospital so ka basic hospital am na ya mo ma asase o mo ya am mo ma asase bi so mo ma basic star bungalow and so asase de mo mo na o ben town ya da see the kan na aban so na say Ohini a wo bechem na nanom atrankonwa na na asiwubo osaibo nsu a wotoso miensa ena yete ne kan na najema no pambo ena de amanebo yi ebai abusia ye gina we so na yada ne ye ho simape ye ba kase ne nto aso ye de ma Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de e endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy here e na akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no hudro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwambo. Onyakupondi for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupo Reyawan Wadepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Nyankupon Kasa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Hung Hoda. A Yaguada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawudaning in a share radensa. Na erade beye. SOMPA kasiebo ajibebia ayanokra ajibebia ya den sabre kwa kopie wa amanone na etiefo beka ya 2023 no ana antokwa kase ya esi ya Israel fo ne Palestinian fo de bo ani a eno na adidi mu amenne sa antokwa ne gusu a yekoso a wo nwie ye no Palestinian fo dodo a ehu ye na wo ye wo ha ene dumienu 112 na sa 112 no emu dodo na ye ma ne nkwada nko a sesi ya me ne wo kasei wo mo aye wufosom ede eja sa nipa 112 no wo de eja wo nyina akwa busia pa ni be bra Facebook be SOMPA 106.5 FM Accra YouTube ni SOMPA FM live na be ha de ma mesesi a ene wo dramatic footage a ye show wo na wo de victim bia no wo de Palestinian flag ede akata no so dead body no da homanka so stretcher ena wo de ma be grupete mu sei ena wo de omuno ni gugu ahomanka no so no eno de Palestinian flag no de asam obia so mako wo mo sesa wo nyina kwa kwagu adamrem na wo mo apo mo krabe eno na ade ba ye papa ba ko no sei wo ya mu pa ye friend Ali Abusharia wo de atoja no che say we sa feeling we pa de enya feeling papa feeling boy pa ya wo mo ntoto say bi nsi biem kra enkwada mako aduanan 40 ena fa mo hwere wo mo nkwa ema na ema ya 38 wo mo so fa mo hwere wo mo nkwa ena wo mo aka kra se ne nso kra no wo mo ye obi a wo mo ye disable fo wo mo onyo bi akra mo na nso mu ena
Palestinian for one more free musa and we have a someone Sadia we say see November 22 2023 and idea we see ye nipa ewu ye no na nya asem kuma na we say ya me no kasa see idea one more and idea ba say sa nipa 112 no na and one more promo krabe say one be kura wo nyina chi no makwaka omobofo enche enu nti join your Facebook close na behwe wo mo akata wo nyina chi kama nanso awreho a atiasie wo Gaza Palestinian no enje binie we so na ye gina na ensem no ne yedi bedi wonto a anwumere no yedi ne nyina asie medimafo aba center ene dima ye anwumere bra Joshua Kinki eso boye chidom ema bibia akwanka ese se obedi dokro de a ya ma na nya Joshua Kinki dwumade bia wudie no Joshua Kinki eye correcto ampa na bibia atumi aye fine ye trance e wo sompa ye mfidie ne nyina so bra da fa radio butu padu France abrochima mu ena afa do ma FM 100.7 Kaneshia Band Radio ni Kingdom 106.1 ewa mankasim wo mu nyina agyen 7 petin ye www.sompaonline.com so ye page ni nyina kogu ho na YouTube no Sompa FM live any Facebook Sompa 106.5 FM Accra TikTok wo nyina ye jigu mu wo ho no ye de wo asie aduan ma ye brebe kenkan kase ye de ma wo no ye me wadoma nkoma chia me obrempon nana kwaku ampoma meni aba Adwoa Asare yadamu nyina se yama mumoni tia adehye Munya dinam se menya foreign call. Hello Papa, what do